Nti Tɔfe, saa ahintasɛm yi anaasɛ discussion a yɛba bɛyɛ ɛna ɛtumi kyerɛ from zero to hero emu aha, from grass to grace. Nti montwe mmɛn mo radio ne mo TV na yɛnsua adeɛ no anɔpɛ yi. Tɔfe, destiny na ɛwɔ hɔ ho mc ɛwɔ ha na ɛwɔ hɔ. Ayi. Systematic, aha, systematic patro fa old picture no to so ma me, the desert bi no. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ Dubai ɛka ho, ɛna Abu Dhabi ɛnso so ɛka ho. Ɛno ne nkuro mmienu a ɛyɛ very popular ɛwɔ United Arab Emirates no mu. Ɛyɛ nkuro seven ɛna ɛka bom yɛ saa United Arab Emirates no. 1971 ɛna wɔn ka wɔn ho bom mu ɛbɛyɛ saa United Arab Emirates no. Nti Abu Dhabi ɛna ɛyɛ the capital. Ɛhɔ nso na ɛyɛ the seat of government. But sɛ wopɛ the economic city ɛwɔ United Arab Emirates ansa UAE a, ɛyɛ Dubai. Na sɛ na Dubai no ɛyɛ a colony of Abu Dhabi. Na Abu Dhabi fo na di Dubai so. Dubai so. Aha, ɛna ebire bi ɔmo ɛte wɔn ho ebiduru hɔ. Tɔfe, nkuro bi te sɛ ɛɛm ɛɛ Sharjah, ɔmo a ɔmo akɔ UAE deɛ, ɔmo te saa de mi kɛn ase. Sharjah wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ Ajman wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ Fujairah nso so wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ ɛɛ nkuro no dɔɔso, ɛyɛ seven. Nyɛ kabo mu yɛ United Arab Emirates no. Ba dodoɔ naa na yɛtaa nim Dubai ne nko Abu Dhabi nko a. Tɔfe, 1933, no, 1833 rather, ɛna Sompa FM. ntɔkwa ntɔkwa nti Tɔfe akwa. anuanom mmienu bi Mate ɛka wɔn ho bom mu yɛ sɛ wɔn abusua no, wɔn bɛyi wɔn afiri Abu Dhabi hɔ ɛde wɔn aba ɛde wɔn akɔpɛ baabi a wɔn nso ɛho bɛtɔ wɔn. First person no anaasɛ ɔhene no odi kan no ne yɛfrɛ no Sheikh Obeid bin Said. Said. Yes. Wɔn sɛ akyɛ nti meyɛ yɛ ase nka menya wɔn pictures no, but menya. Aha, ɛna ne nua nso yɛfrɛ no Maktoum bin Buti. Saa nkurɔfoɔ yi mmienu ɛna wɔde wɔn abusua no efiri Abu Dhabi ɛsan ntɔkwa ntɔkwa sɛm nti ɛde ba baabi a wɔn yɛfrɛ hɔ Dubai ɛnɛ. Ɛnɛ yi. Yes. Eti abusuafoɔ, wo a wohwɛ TV na na wajoin yɛ wɔ Facebook no, Dubai a ɛnɛ yi yɛka ho asɛm, ka ho asɛm, ka ho asɛm no, ɛno na ɛwɔ hɔ yi. Nti Sagi, mepɛ sɛ mebisa kɔɔ bi a na nka matiefoɔ ne mahwɛfoɔ no bi ɔnam asa yɛn na ade akɔto. Ɛyɛ hɔ a. Ti Dubai ni. Ayi, Dubai Port. Masa Ntɔfo deɛ. Wode ɔmfa me nkɔ ɛhɔ no, because mpɛ sɛ mbisa saa port yi. Adeɛ bi wɔ hɔ. Aha. Saa adeɛ no a ɛwɔ hɔ tuntum tuntum no. Ɛyɛ nkuro. Aha, ɛyɛ nkuro na ɔno ɔmo de nnɛteɛ na asi. Nti ɔmo ayɛ obiara asi ne fie saa na ɔde wall atwa ho ahyia na ɛyɛ nnɛteɛ atakwame ha. Atakwame, okay. Good, ɛna ɛwɔ hɔ bebree saa no. Good, nti ɛhɔ na saa Obeid bin Said ɛne Maktoum bin Buti ɔmo de ɔmo nkorɔfoɔ no ɛkɔ soɛ. Na 3 day 3 years pɛpɛ ɛna Obeid bin Said no efiri mu. Nti na ne mfie kɔ anim na wabɔ akɔkora. Ɛno nti ɛbɛmaa saa Maktoum family no ɛbɛnyaa ɛbɛgye nhini a ɔmo nana edi adeɛ. Ɔmo adi adeɛ saa till ɛnnɛ, ɔmo da so di adeɛ. Yes, ɔmo da so di adeɛ. Na anim na ɛwɔ Dubai na ɛyɛ a small fishing community. Dwumadi a na ɔmo yɛ na ɔmo yi nam. Sɛ ɛbɛn po no nti nam na ɔmo yie. Ɛno nko ara na yɛdi nim sɛ ɛyɛ adwuma ɔmo yɛ. Ɛwɔ ɛhɔ. Ɛwɔ hɔ. Ha, nti saa adwuma no na ɔmo yɛ, nti na ɛfɛ adwadie mu paa deɛ na yɛmfa saa kuro no nyɛ hwee. Mo ntie ne yie paa. Nti na me sɛ ɛnwom a Sade ɛtooyɛ no, ɔsɛ "I yɛbɛdi. was born nothing." Na yɛmfa saa kuro wei ɛnyɛ hwee. Yɛdi nkɔmmɔ ne ba. Fast forward 19 1894 ɛbɛpem 1901, ɔhene bi nso ɛtena ase. Ɔn sɛ saa abusua no mu naa ne yɛfrɛ no Sheikh Hasha. Sheikh Hasha Al Maktoum, ɔno no bae na ɔno strategy a ɔno no faeɛ ne sɛ isi a mahu sɛ yɛha sei no adwadie nkɔ so. Nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ mɛbie free port. Free port, tax free. Wobɛdi dwa wɔ ha a, yɛnyɛ wo tax. Wode nneɛma ɛkɔ abɔnten nso so a, ɛno nso yɛnyɛ wo tax. Wode nneɛma bɛn inside a, yɛnyɛ wo tax. Tɔfe na saa Dubai kurom hɔ no, at that point no, ship a na ɛba kurom hɔ, na ɛba kurom hɔ five times in a year. Afi ne nyinaa. Afi ne nyinaa ɛba hɔ five 12 pɛ. months no, ɛba hɔ five pɛ. Five pɛ. Nti waa wonim sɛ na sɛ biribi papa bi anhyɛ da nni hɔ. But mmerɛ a ɔde saa tax free no baeɛ no a, adwadifoɔ hyɛ aseɛ yɛ sɛ, oh, sɛ hɔ yɛ tax free deɛ, ɛne yɛkɔdi dwa wɔ hɔ a ɛbɛyɛ yie no, na ship ba hɔ 21 times in a year. Wow, a double. Ɛduru baabi koraa na every 2 weeks biara na ship ɛba ɛkɔba a ɛde adwadifoɔ ɛdi dwa ɛwɔ saa kurom hɔ. Na ɔmo dwadi a ɔmo di paa na ɛyɛ pearls. Pearls ɛyɛ precious ornament. Sɛ last week anaa dabe na ɛyɛ Princess Diana no ne wedding gown no, Gown no. Wohwɛ ne bo so ha se a, na adeɛ bi tuatua hɔ asɛ ntɔma ntɔma bi egugu hɔ. Na yɛ pearls ne boɔden paa. Ɛno ho dwa na Dubai foɔ no di. Nti ɛhɔ no bɛyɛ very important town. Afei deɛ. Afei deɛ, nti nkakra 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 nkakra, fishing community no afei yɛhyɛ aseɛ sɛ ɛgain prominence because of adwene a saa Hashab Al Maktoum no ɛfaeɛ sɛ ɔde bɛboa ayi Dubai afiri poverty mu anaasɛ ohia mu. Ohia mu ɛde aba. Yɛnkɔ yɛn anim, yɛbaeɛ abɛduru 1958. Wɔn sɛ ɔmo discover oil ɛwɔ Dubai hɔ. Ɛwɔ Dubai around that time. But ntɔkwa ntɔkwa, that was the Second World War ne nti ɔmo ntumi a explore. Ha nti at that time na the sheikh deɛ ɔwɔ hɔ sisi a no, deɛ odi adeɛ ɛwɔ Dubai sisi a no, ne papa a ne yɛfrɛ no Sheikh Rashid bin Said Al Maktoum pasɛ ɔno deɛ, I think sɛ yɛwɔ no picture nti hwehwɛ na fa to so ma me. Ma name no. Sheikh Rashid Al Said, I mean bin Said Al Maktoum, ɔno ɛna ɔno nso so decide sɛ okay, fine, ɛneɛ very good, papa Oni ne nie. ɔho. Yes. Papa ne nie. Ɔno nso so strategy ɔno nso fae ne sɛ sisi a no, mepɛ sɛ me develop Dubai, but ɛkwan kwanya bɛn na mɛfa so? Mɛfa through aviation, port, port, mɛfa through tourism. Ɛno nti ɔyɛyɛ at that time na airport in Dubai, nti ɔyɛyɛ ɛma investors bae ebibie the new airport for Dubai, the first airport. Ɛno nso picture wɔ, ɔfa to so ma me. Nti ne kyerɛ sɛ saa bere yi a woka yi nyinaa no, na wonni access sɛ wobɛtumi de plane akɔ Dabi. Dubai? Dabi, na yɛ ship nko ara na yɛde kɔ hɔ. Mepakyɛw, fa airport no, ɛno nso so ɛwɔ hɔ, fa ka fa to so ma me, the first airport ɛwɔ Dubai. Nti na afei, very good, ɛno nie, na afei ama investors ahyɛ aseɛ ɛreba kuro no mu. Ɛna osii the first skyscraper na yɛ ɔmo frɛ no Dubai World Trade Center. Ɛno nso so wɔ hɔ, ɔno nso fa to so ma me. Ɛno nso osii yɛ n sɛ ɔ try sɛ ɔbɛ draw investors na ɔmo aba kurom. Attention aba hɔ. Attention aba kurom, because na ne ideology ni sɛ ɛfa ewiem ne ɛpo so adwadie deɛ, ɛwɔ sɛ Dubai ɛna yɛ the hub. Adwene a ɔde baeɛ adwene no. A ɔde baeɛ no. Na afei investors nso so tumi ba kurom hɔ. 1959 ne yɛ oil onya baeɛ, onya discover oil o. Ha ha, first building ni nie. Na ne building wei, osii building wei no, na international community no ɛsere no. Ɛnu akoro nti a na yɛwɔ wei sɛ so bebree ɛwɔ ɛwɔ wiase nti na ɔmo fa no sɛ ɛnyɛ new. Nti nya ahoɔden biara na wayɛ, but wampa aba. Tɔfe wampa aba because onim deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Ti 1966 ɛna ɔmo strike oil ɛwɔ Dubai. Ɛna sika hyɛ aseɛ sɛ ɛba. Ɛba kuro no mu. Ti sika hyɛ aseɛ sɛ ɛba no, o decide sɛ ɔde bɛwura into event ɛ ɛdwadie mu. O decide sɛ ɔde bɛwura into technology mu. Yɛn ti ne yie paa. Nti na n'adwene a na ɛwɔ ne tirim no deɛ, ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ nnɛ ɛnnɛ, but na ɔdwen yɛ kyena. Adwene a ɔfaeɛ no ha na ɔbaeɛ abɛduru mmerɛ bi a afei sɛ nipa yɛ adwuma, ɔbrɛ. Meda ase sɛ wabɛsi so, yɛnkɔ yɛ ni. Nipa yɛ adwuma, ɔbrɛ, but wɔn sɛ wei no na ɛyɛ monasty, ɛyɛ ɔno ɔyɛ monarch, nti ɔno no ɔnkɔ retirement agye sɛ wawu. Nti tɔfi asɛm a meka no, tie nie paa. Nti mpɛsɛ mka kyerɛ wo sɛ mpɛsɛ mka kyerɛ wo sɛ na odifoɔ koraa pene so. Nti mmerɛ a ofiri mu no, ne ba a ɔte so sisi a ɛyɛ Mohammed um, bin Rashid Al Maktoum, ɔno nso so ɛbɛdi adeɛ. Ɛna ɔno ɔtoa deɛ ne papa ɛbɛyɛ so. Na Tɔfe, ɛfiri ha kuro yi, mebɛyi pictures akyerɛ wo Dubai sɛnea ɛte ɛnnɛ. Ei, nea wodii kan de kyerɛeɛ no. Yes. Wobɛyi pictures akyerɛ yɛn ama obi a ɔrehwɛ bi ahunu sɛ wiase biribi atumi dane. Um, ɛnɛ ɛnɛ mi dɛ paa sɛ ɛyi wɔ ha. Bra Kwame wɔ ha mm. because ɔwɔ ɔno ɔtaa kɔ hɔ. Mepakyɛw fa ɛyi ni to so, Dubai Marina ɛto so ma me. Biem na afei yi pictures ni gu, wode yi pictures ni gu mu saa, Dubai Marina. Na yɛnkyerɛ wo now deɛ Dubai ɛteɛ. Sɛ nka wobɛtumi agrede ɛne baako bi na na sɛ ɛdan bi a ayɛ sɛ slam ha. This is Dubai now. Hey! Dubai Marina. Ɔn sɛ Tɔfe Marina yɛ ha sɛ na nsuo ni hɔ o. Oyɛ ɛyɛ man made. Ɔmo ara na atu amena twe nsuo no afiri po no mu aba hɔ. Ɛna ɔmo de saa kodoɔ yɛfrɛ no yacht yi esisi so. Nti wo deɛ saa fa ɔmo baako bi na na ayɛ sɛ slum no na Tɔfe kaa sɛ nya abotra ansa no saa picture no fa to so ma yɛmfa nkɔ mpɛ adeɛ. Bɛtena ase na hwɛ, yɛka Dubai asɛm. Tɔfe. Hwɛ. Tɔfe, hwɛ wei. Ke tena ase na hwɛ Dubai. Sɛ na Dubai teɛ. Ɔfa ke tena ase. Owia no wakyerɛ ɔfe nso deɛ. Hwɛ, Tɔfe, hwɛ wei. Wei yɛ port o. Wei yɛ port. Afei fa saa picture no saa to so biem. Sompa FM. Currently, ɛhɔ nie. Afei fa saa folder no picture sɛ ɛwɔ mu no yiyi to so saa ma me na yɛnni nkɔmmɔ. Nti Saki mpakyɛ o, saa port no a woyi de kyerɛ yɛn no, area no sei na ɔmayɛ no. Sisi a sei na ɔmayɛ no, sɛ wei no ɔmatwe, yɛfa no sɛ bi anka ɛpo no da baabi te sɛ adum a, ɔmadwele aa de nsuo no aba te sɛ Sompa Suame ha. Ha ɛna ɔmayɛ no Marine City. Nti yɛfa no Dubai Marina. Ɛhɔ nie. Nti nsuo wɔ ha sɛ nyinaa no ɛyɛ man made, ɛyɛ nipa ɛna ɛyɛɛyɛ, ɛnyɛ natural. Ɛyɛ nipa ɛna ɛyɛɛyɛ, nipa nimdeɛ ɛna ayɛ saa adeɛ wei. Anɔpa ɔha tɔfɛ ɔho so so ɔho dan bi na asɛ akyea wo sɛ dɛn. Akyea sɛ ebu no. Meyi video bi akyerɛ wo. Pakyɛ fa saa video no so so ne ndi nkɔmɔ. Ha nyinaa yɛ Dubai Marina ha. Isi a deɛ ɔmo bɛyɛ no nie. Deɛ ɔmo bɛyɛ no ɛdan no na ɛkɔ round no sei na ɛbɛyɛ. Ei! Na etwa ne ho. Enti sɛ wowɔ dan no mu a, wobɛnya view, different views. Ebi a woda a, w'ani hwɛ Suame a, ade ɛ wosɔre na w'ani hwɛ ɛ fɛn sɛ Melkro. Ɔdasani ne nimdeɛ mu deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no no. Wei na ɛyɛ desert o. Ɔn sɛ emu ni o, ɔn sɛ emuvi. Emuvi nti o. Nti mpa dan no nsuo no mu na ɛhyɛ ana? Dɛ esi dabi ensi nsuo no mu, ɛwɔ kuro no mu but ɔn sɛ ɛwa nti wohunu ɛpo no. Ei. Afei yɛnkɔ the Palm Island, yɛnkɔ Palm Island ɛfa anaasɛ Palm Jumeirah yɛnkɔ hɔ. Sompa FM. Ɛno nso so ɛyɛ ɛyɛ nipa ɛna ɛyɛyɛ. Ɛpo no mu ɛna wɔayɛ asase. Ɛpo a nsuo no da hɔ no. Nsuo no da hɔ no, wɔatumi ayɛ anya asase wɔ ɛpo no mu ɛna wɔasisi, wɔayɛ no sɛ estates. First one, fa first one no to so. Ɛdan a ɛwɔ wɔ hɔ bi nie. Yes, Palm Island. Also, yɛfrɛ no Palm Island because ayɛ te sɛ palm, abɛ. Abɛ. Abɛ dua. Ha. Nti wei. Ɛyɛ nnipa na ɛyɛeɛ o. Ɛpo no mu na wɔde anwea gu mu ara nya asase asisi adan wɔ hɔ. Atɔfo ɛhɔ dan wontumi ntɔ. Wo deɛ fa pictures no gu so ma me. Fa gu so saa. Nti sɛ wokɔ hɔ a sei na wohu sɛ ebiara wɔ ɛpo no na kwan da mfimfini sɛ this side wobɛhu ɛpo ha sei na ɛteɛ good. Nti ɛpo no mu ni? Yes, ɛpo no so. Sɛ wowɔ hɔ a, wotumi hwɛ nifa so hwɛ benkum so a, nsuo taa hɔ. Nsuo wɔ ha sei, ha sei nso nsuo wɔ ha sei. Wɔn ayɛ no, wɔn ayɛ no te sɛ beach beach. Tɔfe na wonim sisi adeɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ. Wɔn pɛ sɛ wɔn san akyekyere kuro a kuro no wohwɛ from ɛsoro a, wode drone na ɛhwɛ a, wɔn a wɔn a wɔn a design kyɛ sɛ the world. Nti continent biara, nti sɛ Africa continent, dan a ɛwɔ hɔ nyinaa ahyepi te sɛ Africa continent, Europe, Asia, saa saa ade no na wɔn pɛ sɛ wɔn de ba. Nti saa baabi a na ɛhɔ yɛ desert, baabi a na yɛmfa nyɛ hwee no, sisi a ɛhɔ nie. Yɛnkɔ Dubai Mall. Yɛnkɔ Dubai Mall. Dubai Mall no ɛyɛ one of the biggest malls in the world. Na yɛde wosi hɔ a, woanhwɛ a wobɛyera. Wobɛtumi adi bɛyɛ days ɛwɔ mu na wontumi mpie yɛ. Aha, tɔfe wei yɛ aquarium. Ɛhɔ yɛ aquarium. Mall no mu no, ɛna ɔma yɛ aquarium a fish egu mu nyinaa yɛ live fish o, ɛnyɛ artificial. Na wonim inside o de, yɛnkɔ deɛ na ma ma papa bi ne ne ba ɔmo nam, ɔmo ayɛ tunnel wɔ inside, nti wɔn sɛ wonam mu a, wohu fish no wɔ ɛsoro hɔ. Ɛna tɔfe wotua sika a, yɛtumi ma wo dive. Ɔn sɛ wohwɛ a, ɔn sɛ obi wɔ mu a ɔn sɛ ɔwɔ nsuo no mu. Ɔwɔ nsuo no mu ya. Ha, ɛno no wotua sika a, yɛtumi ɛhyehyɛ wo ho na afei wa dive excursion ne biara no, because ɛso. Nti wei, baabi a papa yi ɔne ne yere ne ne mma yi nam yi no, fish no ɛwɔ wɔn soro? Ɛwɔ ɔmo soro, nti ɔmo ayɛ tunnel ɛnam saa. Ah, kyɛ sɛ nsuo no bi wɔ soro. Ɛwɔ soro. Ɛna wɔn nam mu. Ɛna ɔmo nam mu. But engu wɔn so? Dabi. Aquarium yɛhu no ha sɛ nketenkete no, ɔmo deɛ ɛso kyɛn saa Sompa building a ɛwɔ mu yi. Pastor, yɛnkɔ Burj Al Arab. Aha, nti n'abɔnten nie. Dubai Mall n'abɔnten nie. Yɛnkɔ Burj Al Arab. Mesi ɛnɛ mi show a lot of pictures na yɛde asua deɛ. Tɔfi, yɛkɔ the only seven star hotel in the world. Wiase nyinaa? Wiase nyinaa. Ɛmfa ho ne Canada, ɛmfa ho ne America? Ɛyɛ baako pɛ wɔ Dubai. Saa building yi ɛyɛ seven star. Ɛkyerɛ sɛ facility a ɛwɔ hɔ no, ebi ni baabi a wɔ wiase ha. Ada esi nsuo mu ana? Ɛsi nsuom, ɛsi nsuom. Patro, yɛnkɔ inside. Ɛsi nsuom. Building wɔn complete no ha, n sɛ emu no bi nie. Yɛnkɔ yɛ yɛn roli, yɛnkɔ ha sɛ ekura deɛ. Aha, this is a suite. Ɔho mpa no, tɔfe mɛ sponsor mo akɔda mpa wei so. Why, tɔfe, tɔfe, saa o sɛ saa ɔmo hotel restaurant wei, ɔho ɛwɔ nsuo ase o. Restaurant wɔ ɛwɔ nsuo ase, nti sɛ ɔte hɔ a, patro, yɛn kɔ restaurant hɔ bi mu. Wokɔ, wote hɔ a, wohu dabi restaurant aba deɛ ɛbaa nam sɛ ɛwɔ nsuo ase ne hɔ. Wote hɔ a, wohu sɛ fish no ɛnenam mu a wɔn di wɔn ho agorɔ. Tɔfe, ɛyɛ nipa bi ɛna ɛtena ase dweneyɛ ɛde nneɛma gu akwan mu a ɛnɛ wɔn abɛduru sei. Afei yɛnkɔ the tallest building in the world. The tallest building in the world, yɛfrɛ no Burj Khalifa. Na saa Burj no, Burj no yɛ akɔ Arab mu a, Burj yɛ building, nti the building of Khalifa, Burj Khalifa, ɛto ɛyɛ about 825 feet ana, sorry, meters, 828 meters. Wei floors ɛwɔ mu yɛ 163 floors. Ɛtoatoa so saa, 163. Tɔfi, yɛ building ɛtoa so sɛn? Ɛtoa so bɛyɛ sɛ three pɛ. Speechless, nti wo de yɛ nana mi yɛ na mi nkɔ pɛ kora agbada menya kora nkaten aboa. Na onim, tɔfi, saa building wei, ɔmo sɛ esi baako bi a ɛwɔ kyɛn wei ɛwɔ Dubai hɔ a, Dubai hɔ. Na wei sɛ building wei sɛ hotels wɔ mu, banks wɔ mu, kyerɛ sɛ biribiara bi wɔ mu. Hundred, no, 828 meters. Floor no yɛ 163. 163. Floors ne nyinaa wɔ Dubai o. Di wɔ na ɛyɛ desert o. Na onim ɛhɔ no, ɛhɔ ɔhyɛ to the extent sometimes etimi kɔ 50 degrees, nti ɔmo use a lot of water. Mpatwɛ, yɛn kɔ ɛɛ ɛ Miracle Garden. Tɔfɛ, yɛn hwɛ adeɛ. Ɛhɔ yɛ baabi ɛhɔ ɔhye paa o, ɛhɔ ɔhye paa, so ɔmo tumi maintain a garden. O de yɛ fa to so ma Miracle Garden. Ɔmo tumi maintain a garden. Ɔmo use ha Miracle Garden nie. Tɔfɛ, wei ɛnyɛ art o, ya obi nyɛ obi na draw yɛ o. Ɛyɛ picture. Yɛfrɛ no Miracle Garden ɛwɔ Dubai. Ɛna wɔn de ayɛ play nyinaa. Fa toto so ha, Miracle Garden. Nti yɛ desert so o. Nti wei they use a lot of water. Yɛn yɛ man mu ha sei nsuo tɔ da biara nso so still wobɛ wobɛ wobɛkɔ bɛ yɛ yɛ greens no ho no na ayɛ ayɛ ɛdedadeda mu. This is Dubai. Tɔfe, ɛnyɛ sɛ bi a me show pictures yi sɛ mede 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 bɔ obi kwaadu anaasɛ biribi saa, but mpɛ sɛ yɛsua adeɛ wɔ mu. Ɛnwom no sɛ I was say I was born nothing, naked. But I was not born empty. But I was not born empty. Ghana, we were born naked, but we were not born empty. Nti means sɛ ebetumi ayɛ yie. Agye sɛ yɛyɛ yɛn adwene te sɛ wɔn a wɔpɛ sɛ ɔman no kɔ so. Wohu sɛ ɔman me mblame nipa baako o. Yɛn nyinaa, yɛn nyinaa yɛyɛ part of the problems of Ghana because yɛn mindset no ɛnyɛ. Wonim sɛ obi tumi to adeɛ to abɔnten, wokɔka kyerɛ no sɛ ɔmfa, ɔbɛka sɛ Zoomlion foɔ mo adwuma ne sɛn? But saa nipa wei ara nso bɛka sɛ aban eh, yɛ Nana Akufo Addo aban ɛnyɛ papa because wɔn nyɛ wɔn nneɛma yie. This very same person. On the flip side no, Tɔfe, mma w'aba mu mmu da sɛ baabi a na wofiri no, baabi a wofiri no ɛhɔ nyɛ. Nti na mehyɛ da de wo kɔɔ Dubai 1833 sɛnea na ɛhɔ teɛ ɛne now sɛnea Dubai ɛteɛ. It means that there is hope for the future sɛ woyɛ wo nneɛma yie a. Nti mese saa um, Hashab Al Maktoum no, ɔse ɔyɛ a free port, a tax free port. Nti wode nnoɔma ɛkɔ, wode nnoɔma ɛba a, ɛyɛ free, no tax. Ɛno no maa adwadifoɔ huu sɛ yɛdwa, yɛdi dwa wɔ ha sei a, ɛbɛyɛ yie. Ɛna ɛmaa Dubai nkakra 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 wɔn hyɛɛ aseɛ sɛ wɔn develop a wɔabɛduru saa berɛ yi. Fa, fa Mohammed, Mohammed bin Saeed Al Maktoum to so ma me, the current um, um, king of Dubai. Wɔn sɛ now, ɔno na ɛyɛ, ɔno na ɛyɛ the vice president of UAE. Wɔn sɛ Abu Dhabi na ɛyɛ the capital. Aha ɛna Dubai nso so yɛ the economic hub nti ɛnɛ very good the the king, current king no nie ɛnɛ. Nti Saki mpakyɛ wei na ebedi ne papa adeɛ no. Obedi ne papa adeɛ. Na sɛ wei paa na asiesie yes. Dubai no. Yes but ɔyɛ ne papa no yɛ te sɛ David a ɔpɛ nneɛma no guu hɔ ɛma Solomon ebesi asɔredan no but ɔno nso so ɔbaeɛ no wanyɛ Dubai aborɔ. Ɔwɔ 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 connections. Hɛ ɛnɛ ɛnyɛ ɛnyɛ oil ɛna Dubai foɔ depending on o. Tourism. Because oil na ɔmo tu yɛ no na ɔde compare Abu Dhabi oil a na ɛyɛ keteketeketekete. But ɔmo tumi use abedu saa bere ɛnɛ sɛ asikafoɔ wɔ wiase nyinaa ɛkɔ vacation a ɔmo kɔ Dubai. Saa Beige ɛɛm ɛɛm ɛfɛn sɛ Al Beige Al Arab no. A night deɛ ɛfo koraa yɛ wode ba Ghana sika mu a ɛyɛ 1500 cedis a night. Ɛno deɛ ɛfo. Yɛkasa in dollars. Nti ɛnɛ wɔn bɛyɛ international ayi biara conference biara sikafoɔ sikafoɔ biara na straight to eh, Dubai yɛkɔ akɔyi meeting aba. Obiara pɛ sɛ ɔkɔ Dubai, obiara pɛ sɛ ɔkɔ Dubai. Ɛyɛ dɛn na wɔn bɛdu ha? Wɔn koraa mpo deɛ na wɔn wɔ limited resources but sɛ wɔn tumi buildee kuro no ama bɛdu this time. Wɔn ni gold. Sompa FM. Dɛ wɔn ni gold, wɔn wɔ gold but ɛyɛ in small quantity. Sɛ yɛka ewiase wɔn a wɔn wɔ gold a Dubai nka ho. Me se Oil no koraa na ɔmo tu no koraa no ɛnɛ they are not dependent on the oil, ɛnyɛ na ɛma ɔmo sika. Tourism. Tourism ɛna ɔmo ɔmo sika. Ɔmo wɔ ɛyi ɛdan bi nso ɔmo frɛ no ɛɛm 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 building of the future, future something something but ɛmi sɛ ɛmi sɛ ɛwɔ hɔ fa fa to so ma mi. Ɔmo ɔmo ayɛ saa building sɛ technology ankasa ankasa ɛhɔ na ɔmo bɛyɛ no, ɔmo bɛtena se na artificial intelligence te sɛ robotics ne saa nneɛma nneɛma no ɛhɔ na ɔmo ba bɛyɛ no, that is the next level, ɛhɔ na ɔmo pɛ sɛ Dubai ɛkɔ sisi a. Na mpo nie yɛse aburo nkumaa ɛyɛ dɛ egu nhyerɛne mpo nie ɛna ɛte kum akodu na ɛbɛso abiribira mpo nie o. Oh, saa saa wei no mo nfa nto so ma me. Aha, wei wei tɔfe wei yɛ the tallest building in Ghana. Masa masa yiyi firi yiyi firi firi. Na ɛka mi collections no. Na na mi pɛ sɛ mi de kyerɛ adeɛ. Saki gyae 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 gyae. Na na mi pɛ sɛ mi de kyerɛ adeɛ. Ghana ha sɛ. Ɛnyɛ wei na Akwasi Pratt no ɛsɛ ala ɛkɔkɔ yɛ sɛ nfoɔ ho ahwan ɛyi no. Tɔfe building wei. Ɛna ɛyɛ the tallest building in Ghana. Abrɛgo. Ɛyɛ 93 meters high. Abrɛgo. Nti wahwɛ 823 ɛne 93 sɛ mu wa pɔpɔpɔ, ɛkwan wa. Wei na Ghana yɛde tu yɛn ho sɛ is the tallest yɛ skyscraper baako nie. Patro, yi firi so, yɛn yɛn nkɔ yɛn anim. Good, wei na na mɛka no sɔn sɔn ɔma ahyɛ no wura inside a, amanfo ɛ ɛ ɛ ɛdi dwuma wɔ inside. Deɛ ayɛ no run na ɛwɔ a hɔ yi. Ɛda hɔ yi. Ɛyɛ dan. Ɛyɛ dan. Patro, fa inside no bra ne yɛhwɛ. Ɛyɛ dan, ɛyɛ dan. Nti ɛwei na ha inside nie. Ei. Ni inside nie. Staircase na ɛwɔ ɔtɔ so ha yi. Ayi. Ɔman yi mu mu ayɛ. Aha, ɛyɛ dan. Na fa night view no nso so to so ne yɛhwɛ adeɛ. Ɛduru anadwo a, sei na ɛteɛ. Nti "I was born naked but not empty." Onyankopɔn de adwene ahyɛ yɛ tirim, you have to use it. Nti sɛ woyɛ aberanteɛ, woyɛ ababaawa na sɛ wohu ne sɛ abrabɔ no twa wo mmaa a, you were born naked but not empty. Onyankopɔn de adwene ahyɛ wo tirim, use it. Tena ase na plan ne wabrabɔ na hyɛ ase tu ho anammɔn na ɛbɛyɛ yie. Tɔfe, mema nkramofoɔ nyinaa ɛɛ ɛɛ barika de sala am sɛ Wednesday yɛ ɔmo gu akyi wia. Aye, nti Wednesday holiday ɔn. Yeah, I think so. Nti ɛno yɛ Idel Adha. Idel Adha. Ɛna yɛ feast of sacrifice, ɛno na ɛnam wie wɔ mu no. Nti mpɔnkye ɛɛ kramo nso bɛkum afunu mu. No, no problem, yɛbɛwe so ama no. Tɔfe, nti Dubai, they came from nothing or they came from zero, now they are the hero. Nti wode picture no ɛto so a, baabi a wɔn firi ne baabi a wɔn abɛduru no, tumi sɛ a lot of sacrifice and a lot of brain work akɔ paa. Nti that is Dubai for you. Ɔho ɛyi na mɛka no, Atakwame, Atakwame na mɛka no ɛna wɔ so. Bas Saki, menim sɛ abadwafoɔ no bɛba mu deɛ, but medwene adeɛ bi ho. Ɛhɔ ken na ɛhwɛ so meboa. Wode yɛmmra yɛn Africa ha, baabi te sɛ ɛhe na na Gaddafi wei? Libya. Libya, sɛ no so na yɛ ken na na ɛhwɛ so. Sompa FM. Amanyɔfoɔ no amoa yɛn, Saki. Tɔfe, Tɔfe, it's true. Hwɛ me, ɛna nɔpa metu mi kaa epie firi mi fie no, mewɔ kwan bɛyɛ ɛnan a mɛtumi afa so abɛpie main road. Mehunu baabi a memfa. Nyinaa. Saa ɛkwan bɛyɛ four no a mɛtumi afa baabiara ba abɛpie baabi a ɛyɛ main road a yɛataa hɔ no, mepie firi me fie no, menhunu baabi a memfa me kaa no mfa na matumi abɛduru kwan ho. Ade nti a Kwan bɔne. Nsu atɔ. Kwan bɔne. Kwabere East, Kwabere East, menim bɔne a Kwabere East ayɛ ɔman Ghana. Seriously, Saki, menim bɔne a Kwabere East ayɛ ɔman Ghana a, Awurade Nyankopɔn. Tɔfe, wode ɔkora deɛ sɛna sɛna woyɛ wanhwɛ a, wo mood bɛsɛe nti de Saki. firi hɔ. Saki, ɛni ɛni memfa saa akɔnya wei so na menkyɛ wo wura bi ɛfɛ no ayite alignment. Ɛntumi nni one month a menkɔ alignment. Ɔmo nso ɔmo sɛ Wotɔ tiles ɛnɛ na wotɔ sɛ wo sɛ ɛyɛ Ghana no, yɛ ni sika yɛde bɛtumi atɔ tile mu no, home use no, wotɔ bi nnɛ, ɛnɛ home use wopɛ deɛ ɛyɛ kama koraa kakra a, wɔn de nam 5 million. Te sɛ wobɛsesa four a, 2,000. 2,000, yeah. Ɛntumi nfa wo ntwa 3 months na wo tile no Problem aba. Abam. Why, Saki? Ɛnokorɛ yɛ baako deɛ, anɔpɛ wabɛyɛ yi. Sompa FM. Yɛbɛgya Ghana hɔ, yɛn nso yɛkɔtena aburokyire no bi, ɛyɛ yie. Yɛn nso yɛkɔtena aburokyire no bi a, ɛyɛ yie. Na destiny foɔ deɛ, me mede m'ani na ɛhwɛ wɔn. Mema wɔn just 2 months. Na mo sɛ mema ɔmo just 2 months, ɛwɔ sɛ me me menya visa. Ɛnam mframa mu kafra ɛ kra, yɛnkɔ yɛ anim, yɛnkɔ yɛ anim. Tɔfe, nti ɛwɔ sɛ yɛtumi utilize sɛbisɛbi adwene a Nyankopɔn de ato yɛ tirim no sɛ yɛyi so no yie paa. Wɔn sɛ ɔmo no allow ma investors ne buy ɛba bɛyɛ, ɔmo bɛki sure nso sɛ ɔmo bɛ a ɔmo ba bɛyɛ adwuma ɛde a benefit ekuro Dubai. Nti hɛ, Dubai na ɛwɔ hɔ saa no, enwuma nwuma a ɔmo buildings ɛne ɔmo structures ɛwɔ Dubai no, ɛnyɛ agorɔ. Ɛnyɛ ne nyinaa na aban na anaasɛ ɔhene na ɛyɛɛyɛ, but wabiem ama investors aba. Ba. Wama ɛ ɛ conducive atmosphere economically ama ayɛ Flexible. Ayɛ fo and flexible sɛ amanfo ba bɛyɛ nnwuma Investment wɔ wɔ hɔ hɔ. Ba bɛyɛ investment wɔ hɔ. Nti saa marina na meka no sɛ, imagine sɛ ɛpo yɛatwe po aba ekurom sɛ bɛyɛ a saa kodoɔ nketenkete no bɛtumi asisi so na ɛtumi anenam mu a, ɛno nso ɛyɛ yi o. A baako bi building na ɔmo twa no soro saa, ɛna ship no asɛ nsuo no da hɔ na ship no ɔmo sɛ ɛno nso so ɛyɛ tourist, because woba hɔ biara, ɔmo bɛyɛ excursion a ɔmo te ɔmo de wo tena mu na ɔmo tu saa yacht no baako biara, ɔmo gye wo sika. Aha, ɛno nso ɛkɔ aban no ayi mu. Yɛwɔ a lot of tourist sites ɛwɔ Ghana ha se a aka nwura mu, aka nwura mu. I think sɛ afei na mete owura bi a yɛfɛ no Kennedy Agyapong ase. Sompa sɛ FM. ɔnam tie ne nkɔmmɔ bi a ɔka tourism, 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 tourism saa. Is the way to go now. Tɔfi, kuro bi te sɛ China or Japan or so, sɛ wokɔ kuro no mu a, sika a wobɛsesa no awura kuro mu no, sɛ sika no yɛma wo sa mfa mma wo. Ɛwɔ sɛ ɛka kuro no mu. Yes, ɛsɛ ɛka kuro no mu, yɛma wo mfa mma. Anti sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ewiase yɛka kuro a ɛfa a ɛyɛ Dubai? Ɛnyɛ the most beautiful koraa na ɛbɛka ho, because nneɛma a wɔyɛ wɔ hɔ no, Tɔfi, masa ɛhɔ ɔfɛ. Nneɛma a wɔyɛ. Ɛna Singapore ho, okay. Because imagine sa wei ɛwɔ dan mu o, ɛwɔ more inside o, saa ɛyi ɛfɛn ne sɛ aquarium wei. O bɛ sɛ fish zoo. Mabɔ me nsɛm de ama wo. Fish zoo. Ah, edi ntrom. Nti wa sɛ Tɔfe, ɛwɔ sɛ o plan wo ne family no, ɛwɔ sɛ mo timi kɔ Dubai ɛba na mo kɔ excursion kakra ba. Ɛbɛboa wo paa. Ɛnyɛ Nyame den. Ɛbɛboa wo na wokɔ nso so a, meyɛ sure sɛ wɔbɛba, because ekurom hɔ no, ah, sika a wode bɛkɔ ne nyinaa bɛsa, wontumi ntena hɔ. Saki, ɛyɛ very wonim expensive town. Wonim, mepɛ sɛ meka nokorɛ. Me ankasa no, mempɛ sɛ mɛtena aburokyiri. Ɛno deɛ, ɛyɛ madwen. But ɔho sɛ ewiase tɔ dɛ obi tumi convince obi. Anɔpa yi, baabi a menante bɛduru ha ɛne nea wabɛyɛ akyerɛ me no, adwene ne sesa. Meyɛ ɔbaa a wasesa m'adwene. Bɛrima mpo ne ne yere ɛnɛ bɛda ɛnɛ ne ɛnɛ tirim. mewɔ vibes paa. Ah, bɛrima nso ne ne yere bɛda wɔ ne tirim. Tɔfe, Nimo oba Nimo ɛde ɛyɛ bi aba, ɔse Nimo Johnson. Ah, Johnson, ɔse ɛ desert no yɛ asase pɛsɛɛ. Pɛsɛɛ, okay, asase pɛsɛɛ, okay. Nti Nimo, yɛda ase, yɛda ase paa, asase pɛsɛɛ. Basaki, Nyame te ase. Mehwɛ nnɛ mfonyin a wɔatwa akyerɛ yɛn a, menim sɛ Ghana ni biara wanya akwanya tie o, sɛ nka wɔ sɛ wɔtumi yɛ biribi boa Ghana ma nka Ghana duru tibea bi mu a wantumi anyɛ no, wafɛre wɔ ne tirim. Na nɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ Tɔfe Nkɔmmɔ so. Menim ɛnɛ nneɛma no ɛwɔ mu no dɔɔso. Dɔɔso. Sɛ yɛbɛnya kwan yɛ Tɔfe Nkɔmmɔ deɛ, I can't tell, but deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ, nti aha Ghana mpanyimfoɔ kɔ hɔ? Ɔmo kɔ. Mede mebisa asɛm, munya abotɛ na mobɛ mo nyinaa mobɛtu agu mi so abo mi wei so. Ɛyɛ asɛm mi mebisa sɛ menkɔɔ hɔ da, menhyia obiaa wɔ hɔ da, nti na mebisa. Mebɛ o, aha yi Ghana mpanyimfoɔ ebi kɔ hɔ? Bebrebe. Tɔfe, na wiase sikafoɔ, baabi a ɔmo relax yɛ Dubai o. Nti Ghana mpanimfoɔ, baabi a ɔmo kɔ relax yɛ Dubai, ɛna ɔmo kɔ nso, ɔmo nka nkyɛn sɛ ɔkɔ Dubai. Ɛɛ, ɔmo kɔ hɔ aba. Ɔmo kɔ so a, yɛnkyɛkyerɛ ɔmo ani, ɔmo kɔ kɔhunu deɛ ɛwɔ hɔ nyina, ɔmo aba. Ɛɛ, nti ɔmo kɔ na ɔmo ayɛ biribi ama ɔmo na yɛ sɛ ɔmo akɔ ayɛ aba. Ah, abusuafoɔ, ah, Prof, sɛ wode bɛsi. Ayi, mede bɛsi. Mmerɛ no nti no, ɛsɛ mede si ase. Time no kɔ.